Odo ni nyasamu ni shishabia dana yadi batu ni hu mutu aye nyum manu nani nyuma yanu kwari Shiranka onyankupo mikradao nyami asi efirisana diche yiye kasi nehumabo na Afi asi mikradao nyami asi efirisana diche yiye kasi nehumabo na Praise God, praise God, praise God. Adomnia sumjoya efre nyame agya, nyame oba nyame sonkronkron enka obi biara otie yen. Minister Tricia nyame onhyira opa. Amen. Asafo wotie yen kan King's Prayer Ministry a yewo Abiriw Akuapem. Sene de bia ye no ye wo ha se ye no ma be che nyame asam na ye gina so abompaye. Odifo Edward ankasa wo ha. On the founder and the leader of King's Prayer Ministry. Owodem ha. Ana Pastor Yimanso ewedem ha. Ana Minister Tricia so ha. Ana fire men so me wa ha. Enti ye ne mo ha se ne ba be che nyame asam na ye ne ma bompaye. Na ye hwe Awurade kwan se dwumadi no onyame na mo so be yen senche ne bebre. Ewo bibiara abarabom. Nyame hiro bibiara otie yen. Enti abre ye ne mo che nyame asam yi. Ye pese obebie wakomemu na wobie wadwuno me nyame asam na onyame na mo sa ye so edi nhira ne anumunyam ebebre bibiara otie yen. Enti anwumere no papa ye betie nyame asam na ene no ye bebo mpa bebre na onyankopɔ no nyam ebe kese. Enti so wo ha obi wo amane bi na dadwere bi da wo so a fa wakoma na wadwene edi yachi na ye bewie no onyame ankasa be hye ne ho anumunyam ewo wabarabom na onyame ede ne nsa ebe kan onyame asam makeke onyame nam na asam so ye nsanche ne bebre na ansa na nyame ye brebi ama wo no onam na asam so ena eye. Enti anwumere so wo ha obi so wo amane bi so wo dadwene bi no enne anwumere enkoso wo kyena no onyame do nyam ebe kese ana okyena nso ye ye mpabo kese ewo Abiriw Akuapem okyena ampaya ebedwa onyame anumunyam ebe kese onyame nam na ni difo so enam na Osofo so ebe ye nsanche ne bebre onyame ye nsanche ne ba onam ne nkorofo so ena eye. Enti se wotie mi anwumere ya bomode as okyena woni be hia ewo King's Prayer Ministry ewo Abiriw Akuapem na onyame anumunyam ebe kese na onyame hira ebeba wabarabom. Amen. Amen. Ya bekenkan papa ya bekenkan kakra na ya gina so na ya di abompaye because onyame asam makeke so onyame suma na asama woni mani asam no eba beye. Enti abra nyame asam beye no ansana enne ebekɔ na wie no anase program bekɔ na wie no onyame hira nyame no nyam ebeba obi nsra ban mu. Amen. Anwumere se wabama bu na eya wadwene se ne nyina aye late e wo abrabom a ye hye onkra ka kyerɛ se okyena wo hoide ene da so wo ho. Odifo mi ka ansem bi o se metamfo ema woni nje me ho se me hwe ase amesɔre beti suma Yehowa ene me han. Enti anwumere so obi ahwe ase a onyame asam empaja nipa no ewo Jesus Christ de mu se obi da fam na ye na adwene se ne nyina ye basa onyame te ase onyame hira be kese ewo sa nipa no abarabom. Enti ye be kenkan papa se na last week ye de ba ye no sa quotation a
because now man for request say yen san repeat this quotation no na yen nyina so fombo enfam mpaye na onyame no nyabe kese enti ye be kenkan last week no nea ye de be ya asoro wo ha no eno na ye be kenkan na ya kyerem kakra na fe ye ne abanfo abo mpaye ye be kenkan Numbers chapter 27 verse 1 to 6 na ya hwene a onyame wo de maye. Amen. Amen. Mose huma eto so anan ana numre tia duonu ason chichemu eson a edikan Yo. Ese na Manase ba Mika ba Gilad ba Yo. Hefa ba Selofihad maba a wowo Yosef ba Manase musuan munu twiu bai. Yo. Na ne maba no ne Mela Noah Yo. ne Hogla Yo. ne Milka ne Tesa. Aha. Na obejina Mose ne Osofo Eliasa Na obejina Moses ne Osofo Eliasa anim ne mapo mano ne asafo munu nyina anim. Yes. Ehia intamadan no ano kan se. E kan se. Ye agya wi sare so. Nso ono de onfra asafo a wo hyeti a Erade Kora asafo num. Yo. Na nkasa ne boni nti na owi. Aha. Nso na oni imaberima. Yo. Verse 4. Ede nti na yen agya din popa mfi na abusua mu se oni maberima yi. Woni obaberima nti na ne din apepa. Ma yen agyapade yen agya ne nuanom mu. Enti Moses say agyapade a ye papa wo ansa na owuye no agyapade no fama yen. Because se oni obaberima eno nkyere se wanwo ana wanwo bra. Enti mbra na mahye for so many years emra no ekutia Israel for no ye de ayenyi ntum na mo yaba se asase no ana se agyapade na ye papa wo no do woni babarima de nanso yaba se ba beje anwumre ye ka kosi aseme so se ade bi koso wabusuam papa se emra bi koso e wo wabusuam a se wo sore wo sore na wo ye hu bibia onyame so anumunyam ebe kese na emra da wo ho de dado ben na nyame pese obi sore na oni nyankopɔ no nyam eye kese ente wabusuam wo maame abusuam wo papa abusuam ade bi koso onyame pese wo a wotie me no wo sore se wo sore a onyame enam sore a wo sore ne so ebe gye abusua no. Amen. Na onyankopɔ no nyam ebe kese. Amen. Na sa wan sore na wo de won sa hye wo damir fam na wo tenase na wo da bebre a enema be basa anwumre ye hye obi nkura se obi nsore. Amen. Awurade pese obi sore wo abusua ne mu. Awurade pese obi sore e wadwuma mu ho. Na sa wo sore na mo wone bre na wo de wasam kwa nyame anim a onyame obetie wo because onyame oyampa botiefo. O kenkan Jeremiah chapter 1 verse 19 a o se oni obedi akon na so ori ntomi efisemi Awurade mekan ho enti akodie biara sori tie abusua no akodie biara sori tie amma akodie biara sori tie oyere akodie biara sori tie okunu no sa wo sore na wo de wasa kwa nyame anim a onyame no nyam ebe kese na onyame tumi be kese anwumre so obi tie me a ye pese ye hye ne nkura se enye toilet ye na mo onsore na onfa na asam kwa nyame anim na wo dansa kwa nyame anim a onyame yodo kwafo se obetie sa nipa no na ensankyerene ana nkonomude bedadi et ochina ye hye wo King's Prayer Ministry e wo Abiriw Akuapem bomodi asa wo de wasam ebeba wo de wo haw ebeba na onyankopon ena Odifo Eduard so Pastor Yima so ana fire so ebema ensankyerene ase wo abrabom na wankasa no ebeboro wadwere wonte ase so se wode da so nyina asa ye hye wo nkura se ede da so wo ho na onyankopon no nyam ebe kese sister part to aso kakra mami. Na Mose de won asem no ba Awurade anim. Na Moses ede embaba wada asem no e ba Awurade anim. Wan fa nko ba bia o de ko Awurade anim. Anwumre se wo hobi wo mane bia men fa nko ba bia. Fa bra Awurade anim. Na Awurade betie wo. Sanse wa ye bida.
Sa Onyankopon atumi agye Daniel efiri gyata nsam a wonso ahaw na wonam no Onyame betumi agye wafiri mu. Sa Onyankopon atumi agye Shadrach, Meshach na Abednego efiri ohin Nebukadnezar nsam a wonso ne awo fam no Onyame betumi agye wo. Anwumre so obi tie ye na samane bi da no so a Onyame betumi agye sanipa no. Papa, memma nipa no ni maduro nko ne ho. Dabi. Memma nipa no nse no ko akonwa enwu. Ade da so wo ho. Ebia na ya ware sam, ebia na ya dwuma sam, na ebia na yare bi. Yare bai na Onyankopon onfa Odifo eduwade so ensa e wo King's Prayer Ministry. Yare bai. Wonga wonya HIV, wonga waya diabetes. Onyankopon ne papa yi so esa. Onyame no nyam eye kese e wo King's Prayer Ministry. Enti anwumre ye se obi nkuran. Sa woda yare mpa so. Sa woda hospital. A wotie yen. Onyame for the sankan. Amen. Baby biara wo hye. Baby biara abrabo de wakwa hye. Baby biara aye wo se nyama nyina asen no. Onyame for the sankan. Na Onyankopon no nyam anya kese wo so. Se brebi akutia wa. Yenam yena Awurade Yesu Kristo dine mo edome saje de fro so. Amen. Awurade man sanchade empie e wo abrabom. Jesus. Onyankopon no nyam empie wo bi so. E wo Yesu dine mo. E wo Jesus Christ dine mo. Bible say Papa na embaba wado de. Woma sam no ekɔ Moses anim. Ana Moses so de woma sam no ekɔ Nyame anim. Ma Awurade yan sankyerene. Yanka amen. Amen. Ento ba twas kakra ma na fe Odifo ne pastor Ibaba na fe ende ye be bom paye. Ende ye be di mpaye wa ha. Ento wo de yakoma enhia. Wo ne ya adwene enhia. Ne ye mom paye. Wo de fa won sakwato radio de so. Fa won sato radio ne so. Nanje gidi se papa wo dem ha. Pastor Emmanuel so ha. Na ye mom paye sa wo ohore ntowa. Because ye ne mu ne Awurade to me ye. Ensanchane wo ho. Ba e ho ma won ga wo gidi. Sa wo gidi nko ade a yebe wie kasa no Onyame de ne sabe ka. Amen. Onyame shira be ba wo so. Yakopon Onyame be kase wo so. Wo kan Isaiah chapter 8 verse 9 wo se muntu agina e be yakwa. Mo ka sem biara erungina efiri se Awurade kan ho. Enti agina to biara yetu afa ho no e wo Yesu dinim e be yakwa. Amen. Ba biara mo hia ne ye bo wutin ne ye kan chitiaw ne ye soro tia waware ye soro tia wukunu ye soro tia wadwuma e wo Yesu dinim enya dwuma. Ensanchane ebesi ebo Jesus Christ dine mu Onyame abasa ba ye kese na wankasa no ebeboro wadwene won tiase so enipa be bisa se ne ba ne sen na ya bia no aka kire o se eye Odifo edu ade Nyankopon na bia kwan ete se de ama wo papa sister to asuka kan enko na Awurade ka kire Moses se Selafi had maba no asem no tie na Onyankopon ka kire Moses se Moses asama embaba wano edi abeto wanim no omo asam no etien shikabala bala omo asam no edimu omo asam no ewo nyina so enti emra na mo mahye no Moses emra na mahye no efie ne de iko emra no yetwam amen anwumre se emra bi de obi abusuamu na ekutie abusuanu a ewo Yesu dum yetwam amen ba ka branda raba emra de abusuanu se Wudi 40 years a ejese wuwu emra da busuanem se wudi 35 a ejese wadwuma sai emra da busuanem se obi nyini a onye sikada ayemra ye gyanem ahate ho eno mawu ba ene ewo Yesu dinemu emra biara ya hye ye twam amen ewo Yesu dinemu emra biara eda busuanem efretete aba last wo kiremu no na wo kas emra na ewo Israel na ekuti Israel no edi 479 years e beti bia ba se anwumre obi die kura kyesa ba embaba wade sori ye no emra de sesan ye anwumre the table will change the table will turn emra bia de busuanim no ewo Yesu dim ebetane na Onyame shira Onyame do nya ebe kese ewo bi so to aso kakra ba me na ma won ajapade na woni so afi Moses asam na wode ba ye no asam no etien asam no ewo nyina so enti ajapade a wo se embaba wade saka no Moses say fama wo mo anwumre ajapade be ya wodia ana akodi baabi ewo Yesu dir onsabeka amen leka andarabo insira be ya wodia anumunya be ya wodia papa awade be yo obidia o na so akodi baabi ewo Yesu dir mo
Unsabeka. Amen. Sikabi yawodia. Wasa wonsaka. Nanso iska na kodi baby. Ewo Yesu dinimu. Maka andarabo. Ewo Yesu dinimu. Ewo Yesu dinimu. Adiana besan yaba. Amen. Papa, sane so be da fam se tim na ye tie no so a eno nche da wie no no. There be. Emmere bi beba wa yemfa wonya hwe no. Ye do be ye brebi. Yes. The baby. Onyame shira nyame no onyam ebe kese. Oh yes. Ewo Jesus Christ dinimu. Embaba wade sore ye. Yeah. Omo anda o. Osofo ma. Na onyame so de onyame ye den eye kese. Yeah. Onyame kasa ye. Na true story about sorry ye no. Emma emmara na ewo Israel no. Esesanye. Yeah. And that's all best so that by King's Prayer Ministry. And brother na ede busie no no. And brother ebesesa. Yes. Men engineer ba bi ntomu. Don't accept it. Men engineer ba bi ntomu. Papa engineer ba bi koso. Ekutia nyame ma. Engineer ba bi asore. Ekutia na ma. Sa wanye ntomu na wo sore a. Onyame nsabe ye kese. Na onyakopo no nyame be kese. Anyumre so obi tie ye na. Eye King's Prayer Ministry. Prophet Edward na da ya no. Ewo asafo ni mo na obehwe nsanchane a onyame na papa isu ya ebure akene ntiase so ye ton sa fro se ochina bomode aso beba ochina empabo bia de obekoso be bia se King's Prayer Ministry ewo Abiriw. Amen. Ye ton sa fro Sofo emayo no e discover. Yes. Ena omo enquire oboye enquire hu se sadie yi akoso ache. Yo. Enti obetu hu anamo. Ebia abusuanim no wonim nia ekoso. But nana you fei so be ma wani abere e wo se abusua ade bi wo ho a akoso ache enti wo betu hanamo a awurade be pagya ne nsa nana you fei ba bia wo bia wutie ye King's Prayer Ministry ye ton safro ade bia ye wo dia awurade de wade be ma you take it by faith in the name of Jesus ba bia wo biala awurade e be kasa de ma ye ton sa de afro o kira ye hia e King's Prayer Ministry e Abiriw Akuapem ba bia wo bia ye ton safro bra o kira na awurade enu ya nyame tumi be dedi ade bia ye wo de bia no awurade de wade be ma e wo Yesu de mu papa bremu kakra Ya the radiase enwumre no Osofo James nyame hira wo. Amen papa. Nyame hira mo ne mo contribution na nyame de amamu amode akyerɛkyerɛ asa asɛm we mu. yes Enwumre no de make can say asɛm we no my the title is activating the power in you. Yes. Activating the power in you. yeah Sa obema de nyame ade ahyew mu no obema adedi. Na nyame ade ajapade bi ade ama Kora mma no. Na etwa se 05 de mma no omsaka omajapade. Yes. Na sa ajapade no anse na omsabeka na obi nso teso. yeah Na obi teso no wotena se nipa no bekoso watena wonhira no so. yeah But se wo sori dia O sorry a. Any Jamaica activating no. Se wo sori dia onsa be kan de wo hwehwe. oh Jesus The numere de kan say so be sori a anka ne sabe kan hira. So be sori a anka ne sabe kan na nyam. Yes. Ade na eya wo de wo. But se wan ka se wan sori ama wan si insi ye wan nsi ye bi se ade we eya me dia ne mo me fam ade a obi betena wo hira so. Yes. 05 de mehu se ajapade ye dia na obi so atena so se ana mra bi atena ajapade no so. Yes. Mra bi akyekyere yen. Na saa mra no na omo se omo de omo nyi ntum. Yes. Anwumre nyame so ni obi kasa se mra bi a de diu no sa wo ba sori atia saa mra na awurade betie wo mpaebo. Yes Lord. Na de ahye wo so a anu nti o ma wo ntimi nkọ wanim no awurade be ma saa de na firi wo so. Yes. Na enya firi wo so pede ya wo de biara na onsa beka. Yes. At times no say nyame enyi obi amfa ma wo ya na be wa adwene se bia wa brabo aka akire. Yo. Sa mbaba enum yi ehu se emre dua awose omo sori. yes Moses ewo ho de but etwa se omde aniodin bi ko Moses anim. Onim Moses no nyeri paketu wo. David But mabai amfa ni paketu a oye no amfa nyasem. David Na mo mu se Moses enye ni paketu a oye pani pa. But ye de no beto nchen. De haye no e de be ko Moses anim. omutu anamo
ayese mmara bi adi wache na nyame so ye mmara se mmara no yemfa embo ye ho ban ayese nyame ma Moses mmara sem du no ode mmara sem ma Israelfo se omo ankasa omo fa mo bra se de be ya omo bra omo be wasase so no enye kwa Yes. eno no ye the 10 commandment a awurade de ma Israelfo eno achi no Moses ene the 12 tribes leaders no esa che mmara e wo se omo sande mmara be ka mmara sem du no omo de na omo ye no ene ko ba se ba ko de ye se owu na se wo manimu no wangu be ma wu a wajapade ne yemfa mo man enti sa emmaba enum ihu se sa mmara we de nyame kra empre so David. na omo de wo so omo sorry I'm sorry. enti ye ka titu se ade bi ya wo de ya no sa wo sorry a wo behu nyame tumi Oh yes. na ebinum ye ka asem bi se unhia wo Moses ya be wa adwen se wo beka Egypt ba wonya hia wo Moses a uhia okandifo bi obetiri wasem akwa awurade animu a awurade beti usufre Yes. ha ne mame hu se ade bi wo kwa betimi aye ba ade bi wo so wohia abasa no ye dene na timi de wasem no akwa awurade animu emabai na nkomo mpa ya nyame betie o batomu hu se eza se na nyame di tumi bi ama Moses nti no na twa so mo de o asem no ekọ Moses anim. Yes. Encha beka se dumri bia dodo mpaebo ehia Yeah. na sa woni nyame difo ne nyame asofo nso hia om de wasem no kwa awurade animu a ade bia anka beche kura no eza se nyame difo asom na mo ka ogidi abom na mo de kwa awurade animu no Yes. eboa ma wonya muaye nti sa wo bom pa ye bobo na wonya muaye a de akare se wo nso ewo se wotu anamo kwanya ade bia na wo nko ba ho ode betimi aye ade bi wo ebu wo ho ode nso. Yes. I say Extra power. Osofo me da say I say yete ya say yi omampani Akufuado ebetimi a che enne by 6 no Akuapem no fo ne Okri district fo nyina obi under by 6 enwumre Obeda. oye hwan ya obeda Yeah. oye nipa de obeto obi nso seda aye so obi mmra no ekyekere wo Obi wo to me chen. obi wo tumi ye den echen wo me da say papa enti so obi wo tumi chen wo a ade na wontimi nya nipa kro betimi ayama. Yes. Hallelujah. Amen. Ewo de nyame de ama obia enti baba ne hu se ewo mu se ye bompa ya nyame betie de ba sa de we de je se de akọ Moses anim. Yes. Enti abeka sa de bi wo anye de nyina na honko wa ho ode betimi aye unya ma obia nyame ama ne tumi. Yes. Unya ma obia nyame de ne ngusra dum no na botimi de wa sebo no akọ awurade anim eni ti na maba enum no se no sa de we edi ya che edi o man so ache ne mo ya de ya mpene so na ya mpene so na wo se etu anamo na ye etu no ye etu de yakọ Moses anim because mu hu se Moses nyame aye no oracle nyame ma ne mantle bi ya sa mantle ni ntino okasa nyame tie. Yes. Enu nti na bo se mera baba no enum no de ma se koma Moses no nyame eyi Moses nyame ankoyi ne ho adi ankyere maba enum no na mo nyame yi ne ho adi ekire Moses osi Moses maba no masam na omuka no etene na fa omajaja pade ema wom. Yes, omu deserve. Adenti na nyame amfa muaye na ama maba enum no all because nyame ne omu ni contact sa omu ye nyame made o nyame abode but nyame ama Moses tumi nyame ni Moses wo link bi anu nti no okasa nyame tie. Yes. Enu te du mre o se nyame ma wo mumuaye no. Yes. Emaba na asem no hia omo. Jesus. But nyame akoka sa nkyere omo. Dabi. Say ye makache Moses self for mojapade mre mo. Dabi. Na mo nyame de muaye no ema Moses de maba enum no eka no etene. Enu ma ye hu se wi ase enam yi ye nyina ye nipa de but ewo de nyame ade ama obia. Enu ti na wo bom pa ya na edu mre bi na wa ho ode ntimi nya. Ewo se wo twube nyame ni pa bia. Nyame de na adom no anwumene so nyame de na adom de adom Odifo de da make say mene ma Osofo se sa tumi no ode adom yen enti ade bia wo ho ode ntimi nya no ye no gidie bom na ye de kọ osoro hene nyame animu a nyame baba muaye. Yes. Enti man tena se man ka se wo bom pa ya abre wo de sorry na fo obi sade no beto ye nim na ye so ye fa kọ awurade anim ma na ye de kọ awurade anim a
awurade a otimi ye no yes obemu wadansedie yes enyumnyam na wotie yen se watena se acha awurade se sorry yes there is something in you there is power in you yes so power no de kasa eden senchene bebrɛw yes men trust na men nye honhom men ka so ye kra de abusuamu de saa na tie men nye nuntum Yeah. men nyintum yes Don't accept it. men nye honhom ka so ye de abusuamu de ye de abusuamu de saa ye de abusuamu de obi amobra dabi obi amombra wo abra bono betimi amansakra bi aba abusua amen hallelujah amen oh hallelujah amen bese wo obi etimi ambobra wa abusua ni mu a wo wasem a wo beka no ebetimi ma nsakra yaba because Osofo ya nyame adwuma ya che ye ne abusua fi bebre ahia abusua bi wo ho a omo hia ase no obi wa na obi kura ntimi asidan but ne obi etimi abreki am wasidan asidan yes nti se abusua no ne ma bi nkoyi a awurade hwe se wo a wutie me na nwumre yi obesore amen na nte se obesore no hu nyame tumi nso da ne mo wo sore de a obehu senkyerene yes ensenkyerene wo hope ma won na wogidi ene won na wo tu anamon won tu anamon awurade so ehwew yes asemi kudim uka Matthew 7:7 na or say ask and it shall be given adon nyame aka say o me dem de hia won ntimi de amawo nyame nya na ade sa opese obisa onje den wumbisa ansa enyina ye ho but ade na wo hia no nyame so hwe wa say san bisansa onim wakumam to tra say o me de onyame ni makumam o me de nyame ni makumam nte me tra say sa de obetra sa ababrowa na woni hwe obetra sa abakokora na yade na ehya wo so abusuam no na adokro anyumre wa say me kan cha say sorry amra wutie ye wa say sorry yes men tra se jadie ni mu na men ka so ye de abusuam de ye de se jadie na ewom dabi nyame amo sa sa wutu anamo a awurade be mo wadansidie meti sa wo sode a awurade be mo wadansidie Yes. ye ka obi abaye omampani nam na abusuam wo na obi kwa medi omampani da but ene obaye omampani Yes. adentina because osode ye wonso sode a ewomu se abusuam mu no wo no obi amaye omampani da obi amaye minister da obi amaye DC da but wo awurade be use their set example e de ma abusuam no Yes. amen Odifo nyame nhyiraw amen nyame nhyiraw papa pastor ma wo so nyame nhyiraw Amen. ye guso a ete papa ye ni atiefo ba bebo mpaye na ye gidi se sa asem we a onyame dia to yakoma so ayaka ho asem yi no onyame nam asem we so be ma nsenkyerene asi e wo bi abrabom Jesus. because anwumre ya me hu so obi sore na one ye abompaye amen na onyame nam sa ye so bema nsenkyerene asi Jesus. afa emara biara eda busua mu no wode yakoma enya bako na wode yadwene enya bako na ye mompaye na sa emara no ebedane ewo Yesu din mu amen so obi betie na wasore a onyame nsa ebeye kese Yes. na enome na eda busua no so no ebeye nhyira Yes. enumonyam ebepie na ankodemudia so ebepie amen Osofo onyakopo tumi buru tumi nyina so Oh yes. so onyame kasa yes na awurade kasa no so no ti anwumre so obi tie ye na onyame oka yes e wo bi abrabom Yes, God. onyame oka yes e wo bi abrabom Jesus. wa wo da hospital mpaso wa wo shefie wa bribi asha wo so a wa boto awurade asam empajaw Amen. na awurade enye ompie Amen. na awurade empie wo so Yes, God. e wo Yesu din mo Yes, God. papa enti ye bon paye ye bon paye Jesus. ye de kan ye mon pende awurade ase ye nda awurade ase ye nda awurade ase wa wo tie ye ofie no woni ye mon pende awurade ase sempo anwumre wo wa nkwa na wo ahoden a wotumi kasa na wotumi sore ye mon pende awurade ase obi biara o tie ye no woni ye mon pende awurade ase le kabriando le anderebelebelebe ba sakabriande ba anderebelebelebe ba kabrianda rabo ba she kabriando rebelebe awurade ya da wase ye ne tiafu nyina da wase awurade shira wodi kan 14 awurade ya ma wodi ne so wo yo nyame a wote ase wo yo nyame a wo kepam na wo hyensu egina wo yo nyame a ukura pada ukura tumi wo yo nyame a wo ye dombarema wo yo otiasefo nyakopon wo ya Abraham nyakopon
woyɛ Isaac Nyankopɔn woyɛ Jacob Nyankopɔn yɛnso woyɛ Nyankopɔn Awurade yɛnso woyɛ Nyankopɔn Awurade yɛrabase yɛne atiefo ɛdabase Awurade yɛhyira wo din Awurade yɛkamfo wo din Awurade yɛma wo din nso Awurade yɛtontoro wo din ɛwɔ Yesu din mu baakaba yanderebelebe wone yɛmɔ mpaeɛ wone yɛmɔ mpaeɛ Awurade ase sanse oye na dado e hoda oye onyame a obi nim na hyase na obi nso mu na yiye oye onyame a oka bem na wo hyenso egina oye ono ana waye eguan kobia efiri mere santen ekopem na santen aye ono ana waboa yen aye ono ana wahwe yen so aye ono ana odi yen ko ana odi yen ba sanya Awurade anka yen ti ase enya Awurade anka yawu enya Awurade anka yasai enya Awurade anka obonefo na fa yenomom Awurade adawase Awurade yeshira wutin Awurade yekamfo udin Awurade atontro mudin udin anomunya monka udin ayeye nka udin antontro monka ma yandara baba suka yanderebe le yandara baba suka yanderebe le andara baba kabri yanderebe basa kabri yanderebe le yandara baba kabri yanderebe ba yanderebe kabri yandara ba Jesus baba afi eguso ye bon paye ye jai atiefo hye Awurade nsa so bi wo how bi so bi wa manie bi so bi wa dadwere bi se bribi hye obi so a ewo Yesu dinemo Awurade nyimfire ne so Awurade fa ne nsa enka no onyame tumi enya adwuma onyame ahode enya adwuma wa wutie ye no nyagidie se yare na da wo so no ebe fire wo so nyagidi se ohaw na da wo so no ebe fire wo so ye mompaye wode yakoma mompaye prophet Edward wa ha hambola yo wa ha ebra ye bompa nyagidi se onyame enam na abasa so be men so jede asi e wo abra bom ye mompaye ba kabre ande le andara babo sukayande ma anderebelebe ba kabre andarabo ba kabre anderebelebe ba sakabre anderebe ba yanderebelebe ba kabre anderebelebe ba andaraba baba sukayanderebe ba yanderebelebe ba kabre andarabo ba yandaraba baba sukayanderebe ba kabre andaraba nyagidi se onyame wo ho nyagidi se nyame tiase woni ya mompaye anwumre ya ba se ya no ba be bompaye e bo fidie so ama nyame shira nyame no nyam ayekese ama mra bia ede busuane mu no ede nsisa ya mompaye woni ya mompaye obetumi abonsam ba bia wo ba bia wo hye bonsam ni ya mompaye onyame ni onyaba yekese onyame abasa ba yekese onyame tumi ba yekese e wo Yesu dinemo ba kabre andarabo le yanderebelebelebe ba kabre andarabo ba yandaraba bo kabre ande ba sa kabre anderebe ba yanderebelebe ba kabre anderebelebe ba kabre anderebe ba yandaraba bo kabre ande ba yanderebe kaba onyame ayade sa ya dwuma onyame hode eya dwuma onyame tumi eya dwuma onyame gosra eya dwuma nyame no nyam epie Awurade abasa ye kese wo so ba bibia wo hya wutie ye onyame no nyam epa wo so onyame kunibodi epa wo so onyame shira epa wo so ade bia akutie wache emra bia akutie wache ewo Yesu dinemo ye hwem emra bia akutie wache ewo Yesu dinemo ye hwem emra bia akutie wache ewo Yesu dinemo ye hwem emra bia da busuanimo ye hwem ewo Yesu dinemo ye hwem ewo Yesu dinemo ba antarabo le anderebe kabre ande ba kabre anda ba sa kabre anderebe ba yandara babo kabre ande ba yanderebelebe ba sa kabre ande in the name of Jesus ba anderebelebelebelebe ba kabre anderebelebe ba kabre anderebe kabre ande ba sa kabre anderebe ba sa kabre ande woni ye mompaye nyagidie se onyame wo ho na wo ye wonga wo hwe na chiko na katuafo onyame de ne se kan anwumre yi ohaw na da wo so no efire wo so yare na da wo so no efire wo so ewo Yesu dinemo Yesu se mamba ye adwuma bre na mo komodi bu no mo mra me nchen ye bo Awurade mpae se eno so bia eso no ye owura bi ho no ma obetubia ye ni so na efire wo so ni di ni Jesus ma kabre ande woni ye mo mpae enkoso wo chena Awurade ba mo dance di enkoso wo chena enunyam be pie enkoso wo chena enkonimudi be pie ewo Yesu dinemo ba kayande ba yandara babo kayande Belebelebe ba kabre andarabo la kabre andarabo le yandaraba ba sukayande le yanderebelebelebe ba kabre andaraba ba kabre andaraba ba kabaraba sukaba ewo Yesu dinemo papa yakoso bompaye ochira sampai boyi ebe koso King's Prayer Ministry ochira ebe yo to ope Odifo normal yeto ampa boni so 0244 74 2803 0244 74
2803 prophet ankasa o frɛ no a ɛnyɛ obi na bɛfa o ɔno ankasa na ɛbɛfa na ɔno wabɔ mpaeɛ na akwankyerɛ bi wɔ hɔ nom a ɔde ama wo papa yɛbɔ mpaeɛ bi yɛka kyerɛ nyame sɛ ɛne so biara de obi so yadeɛ biara de obi so papa yɛnim ne Awurade afa wo nsa so ayɛ da ɛwɔ King's Prayer Ministry enti yɛne atiefoɔ bɔ mpaeɛ sɛ onyame ne onyame anyɛ kɛse onyame abasa anyɛ kɛse sɛ ɛnome bi de obi so a sɛ ɛnome bi de obi abusua mu a ɛwɔ Yesu din mu yɛbreki ne nyinaa yɛtwiri ne nyinaa ɛwɔ Yesu din mu yɛmɔ mpaeɛ baka yandadadada leyanderebelebelebe bakaba yanderebelebe banterebelebelebe makabri yanderebelebe bashakabri yanderebe leyandara baba suka yanderebe leyandara baba kayanderebe banterebelebelebe makabri yandara baba suka woni yɛmɔ mpaeɛ woni yɛmɔ onyame tumi yɛ adwuma onyame gosra yɛ adwuma onyame gye obi fi ɔha mu onyame gye obi fi yareɛ mu onyame gye obi fi anuguase mu ɛwɔ Jesus Christ din mu Bible said mbaba wa ne sɔre yɛ na ɔmo de ɔmo asɛm kɔ Moses anim ana Moses de ɔmo asɛm de kɔ nyame anim ama mmara no ɛsesan yɛ anwumere mpaeɛ a yɛbɔ yi ɛnsesa mmara biara ɛda abusua anim ɛwɔ Yesu din mu Awurade nhyira mpie Awurade kɔdebɔdeɛ mpie Awurade abasa ɛnyɛ kɛse Awurade kɔdebɔdeɛ ɛnyɛ kɛse ɛwɔ Yesu din mu baka yandara bababo le yandere belebelebe bakabri yandara bo kayanderebe basha kabri yanderebe bantara barabo kabri yande bayandara baba sukayande le yandara babo kabri yanderebe le yandara babo kabri yanderebe bayandara baba sukayande le yandere belebelebe bakabri yandara baba sukayande le balabo kabri yanderebe ende yabase ende tiefo bebo mpaye nyagidie so nyame wo ho nyagidie so nyame yempabo tiefo nyagidie so mpabo tumi ade nyina ye yes ma kabri yande le andarabo masa kayanderebe ba kabri andarabo bayandere belebe masa kabri ande le handere belebelebe ba kabri andarabo le yandarabo kaba le yandarabo kabri andarabo Father, we break them bayandarabo sukayanderebe le yandarabo sukaba papa ebra ye bon paye me hu se kondua bi epapai kondua bi twire fi obi so obi yefro yade etu obi diabetes etu obi bo chabu yade etu ewo Yesu tirimo onyame wo tumi in the name of Jesus. ensanchane wo ho na ensanchane wo ho ma wonga wo gidi enti so obi tie ye na obi etie ye na amade bi da no so a ewo Yesu tirimo enfre de so onyame no nyam anya kese Disappear now. onyame basa ye kese yefro yade entunyira yefro yade entunyira anuguase enfre nyame maso ewo Yesu tirimo oha Disappear now. amade biara In the name of Jesus Christ. enfre obi so Any ewo infirmity, Jesus Christ any disease, wa wa yamre any Awurade disease nhyawode that the devil Wa has yamre plotted, Awurade Father Lord, nhyawode let wa them yamre loose now in the Awurade name of Jesus nhyawode Christ. let them disappear now in the name of Jesus ewo Christ. Yesu dinemo Any disease ewo Yesu dinemo that is fighting against your people, kondo nyina Father Lord, kondo nyina let them ensese loose in the ewo name of Yesu Jesus. dinemo ewo Whatever Yesu dinemo be the schemes of the devil, loose in the name of Jesus. We declare them null and void. And we say no weapon from the devil shall prosper. ewo Yesu And any dinemo tongue that shall rise ewo against the Yesu dinemo servant of the Lord shall be condemned. le balabo kabrande Heritage of the kayande servant of the Lord. lebelebe Bible says, kabrande araba according to basu Jeremiah kayande 1:19, bayanda araba kabrande bayando lebelebe kabrande araba basu kayande le yanda araba bo le kabrande araba bo le yanda araba bo kabrande araba bayando lebelebe basa kayande lebe ba kabrande araba ba kabrande araba basu kayande le yanda lebelebe ba kabrande araba bayanda araba bo kabrande lebe bayanda araba basu kayande lebe bayanda araba basu kayande lebe bayanda araba ba kaba ewo Yesu dinemo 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 in the name of Jesus. yeguso ebo mpaye fa pen na fa paper na churo Odifo ankasa doma churo no ma no sese ya 0244 742803 na frɛ papa after mpabo ye chire frɛ no ono be sa bompaye na wasaba wakwankyere ochina sampabo ya papa se be koso King's Prayer Ministry
den de pa na emre biara achichiri obi emre biara ede obi so emre biara achichiri obi abusua ewo Yesu dinemo emu betete na onyame de ogie beba onyame de nhira beba onyame de nkonimdie beba ewo Yesu dinemo se na ne daso wo ho edua na chia be emu ye ene daso wo ho onyame betumi aye nsankyerene onyame abasa be kese papa yamo mpa ye afi ye bo pa sampa bo ya ni abie telephone lines na to mu da fe atiefo so afre na ya hwe ne awurade be ye yenkoso mo mpa ma atiefo wonga yade da mo so wonga how da mo so wonga made da mo so awurade nchi wo mo awurade nchi wo mo awurade nchi wo mo awurade nchi wo mo awurade bibio ya ba yanda ba yanda bele bantana baba kabri ando bele moja mu yade bia enam wontini mu yade bia nyeme nam wo moja ba yanda bele yade bia nam wo widie mu yade bia nam ba yanda baba suka Yesu Kristo dimo le yanda baba suka yanda bele le baba Father we declare le yanda bele let any kabri anda baba suka yanda le yanda baba suka yanda let it disappear le yanda bele in the name of Jesus ba kabri anda baba any disease ba yanda baba fighting against your people ba yanda baba kaba diabetes ayanda bele kaba yanda baba suka yanda le yanda baba kaba yanda baba let them kaba disappear yanda bele suka yanda your word ba yanda baba kabri anda le yanda baba kabri anda ba yanda baba suka yanda ba kabri anda ewo Jesus Christ denemo ewo Yesu denemo he's my refuge and my fortress sa afia ansana wode wa fidie na ato okoma radio wa aye King's Prayer Ministry ana wote yenken ayewo Abiriw Akuapem prophet Edward ana daya no pastor Yimaso ha fire so me wo ha na onyame ne onyam be kese ochena ti ye to nsafro obi biara so wo kofodua so wo amanfro so wo nkran so wo hefa wo de ofa ka no a wo so besi Abiriw Kevin ma wo so wo be so obi ase okọ King's Prayer Ministry obi ade obeba abofra kura de obeba na obaba beto papa nkasa wa beto sofu yima na ochena ampaya ebedwa safa no ma de biem na frɛ fa no ma 0244 74 2803 0244 74 2803 ofra Odifo ankasa na befa no ma no na one wa bompaye na onyame anuonyam ebe kese yenem nsankyene a onyame na papa so aye wa ye nsankyene bebre wonga wo mabobo adam wonga wo yare bojam yare aye modi onyame na papa yi so asa na nsankyerene de ebi wo Kings pa ha o kire bombode aso beba wo de bra be so hwe Jesus na oba na wo be so hwe a wo be hu se onyame bi wo babi a e wo se ye som no wo bo so onyame bi wo babi a okura tumi onyame bi wo babi a tumi nyina e wo de nsem so papa so onyame atumi age Daniel efri jatansem a onyame so betumi age obi efri honhom jatansem and then we don't jata physical but your home jata honoma almost so the tia but onyame wo to me say obe bro mu nyina ase eti nyame sura wa wo tie yen ana wa wo ne ya bom paye no nya gidie se onyame atie nya gidie se onyame no nya be kese papa ye pese ye bie fo la so to bukakra na ama for frɛ ne ene omom paye yes are you okay asamba kwa kan say o de brana ye den yeah because binuma so yatia bre o de ochena bra na ye den na be so hwe sabre tiefo ye bie lines no atum nti wo betimi afre na papa ene paibo no nsuo ombesa nsuo asi wa na ochena pure water ba ko ba na de share wa sorry nti ochamo ba pure water ba fashion sorry na papa mbompa wo so okay tiefo sabre ye bie lines na atum wo betimi afre eye 0551667755 0551667755 ana 0270191971 ene de mitine mama D-boy na nti ya twemo sabre ya bie lines na to mbetimi afre nti yang toaso na afrefo ni biba na ya fomo eti ochira no pasayima kasa kakira ochira de ne besi wa sorry pasayima ncha dan kasa nti pasayima we de ochira ampaya ebeyedwi ampaya bedwa se ne da bia yedi kaka no ampaya ye bo ha no prayer warriors ne asofo nso waso dem a omoso mo bom pa am say afrefo a we kan bi aba nti papa we de hello Pacha papa eti yo Pacha mi kasa so bampo
Pacho papa ti o kasa. Osi. Papa ti o kasa. Ayim pacho ayino man tien nsam nti anam sleepy read. Ti say na obi o radio. Yo. It went to the echo so ntem won. The echo so na ne say pacho eja fato won. Aye King's Prayer Ministry ana wote yen ka no. Ye wo Abiriw Akuapem Prophet Adjei and Adjei no. Ana Pastor Emmanuel so ha ana fire so be ha. Eto ho kira empabo kese be koso Abiriw. Eti ya ton safro say bomode so kira beba o ha biere da wo so no fabra hodom na awrade be so ye. Aye King's Prayer Ministry ana wote yen kai. Iti pacho ye gusu twen frefo no betimi afresisi ana papa abompa ya ma wo bibi da wo so a wa chia wonya anu ayiye no pacho bra solution na kasa no okina be hia yen fresisi ya na papa bompa ya ma 0551 667755 0551 667755 ana 0270191971 eja pacho to asoma me Ziggy na kase ochina ampaya ebedwa because impaibo ekoso we dey metwa one am say obi wa homa no so hello Pacho, good evening. Good evening. I'm Pacho na me tie mo tete am we kropon. Kasa papa tio. Na elu tie mo bat onyame nhiramu. Kasa mo de bae na message na mo de bae fa me ho. Na nkopon nhiramu. Onye mo kese. Mesra papa so mo mpae man. Me abari am ye you can't mean nyina me nsem. Yeah. Yeah, ochina no open mpaebo emu ye den pa to anabona bra King's Prayer Ministry o Abiriw wa be sheba pankasa ba ansa na ebewie no papa bebo mpae mo nyina nti ocha bomodi na shia papa ho why Pacho you better you better was say ye free numbers no ye bia tum 0551 667755 e brother aka no so nti pacho mo free na papa embom pae ma wenti mi po amfrɛ a ye de papa no ma betu dwa na after jumedie no betimi afrɛ papa but ochina bomodin papa sa wo ba ochina wo kura nsuo ba ko ofrɛfo hello pacho papa etio na profile me pacho free dadi atugen kan o Anka so. amiya o tese Amen. na miya mo kese amen ne radi shiramo ni amori yemire radi nkoso no kai ma onya mo kese anka makotade modo mo sato yarufu bia sia enye shira mfemini amehu na meka radi nkamo amen ye for frefo to aso hello yeah good evening pacho udini baby of free papa etio ofreme fia etiwa mi free bi pacho papa etio papa edama papa panyami shiram ana monchrekre ana amen afo tena yina ibisia ne tim ya rebon pai ni bi aseba deni amen osanya bishira pa nti sɛnea na yegusu a yɛkasa no ɔkyerɛ ampae a ɛbɛyɛ dwe baabi a wɔ bia yɛto nsa frɔ bra na yɛmmɔ mpaeɛ na yɛnni mpaeɛ na yɛnnom mpaeɛ na adeɛ biara a ayɛ korankɔ ayɛ abusuamu nnome adeɛ bi a ɛdi abusua no nya no ɔkyena onyame diifoɔ ɛbɛtena ase ɛbɛyɛ sunsum dwuma na yɛabɔ mpaeɛ na awurade bɛkasa nti baabi a wɔ bia yɛto nsa frɔ bra na ye mo mpae e wo King's Prayer Ministry na awurade enua no nyame tumie e be ye kese yeah answer na mema wa to aso no ma mensa fa number into dwa etiefo egusu e twen mu course no because nche bia na ebre no aso 0551 zebe memento me bonambo bonse loto no 0551 667755 0551 667755 and 0270191971 ochina yena esi yetimi ehia ewo King's Prayer Ministry ewo Abiriw Akuapem papa asana papa bebe mo pacho we de embe wa kakra bia fato aso na yeah de nyamia se won pempenso a wo de yenga ba bedu me se ochina empire ya bon anwumre ewo hai ochina ebekoso sa wo King's Prayer Ministry ya to aso ochina no ampaya ebedwa et ye to nsafro obi biara
na sa oba one kasa obedi adanse last week and this week rather let me be essentially because last week the testimonies are go for a friend no in some go for kind po na ehu ni na po bebre free Akuapem ha anya say we dey say bi obi fi ba bia woni mu no ya kropon heya e bi free Abiriw in some mo kind no na ano odin ochina the yan say was bra na dey be so na sorry say na man sorry e ko Moses enu no e was say ochina obi sorry na wotu na mobile Kings Prayer Ministry na onyame anuonyam ebe ekese onyame abasa ebe ye adwuma papa na nsa na ye de besi no e bia osuwo kakra wo de beto aso e bra ye train etiefo no efrefo no ye de rade ase de o nyina ne se obi a oyare bia de for ni chira Kings in fact meti me akase the whole Ghana okay Osofo bi chen me ne masofo yete ya na ya hode na mo basa adom se obi yare se ye bom pan wa na ho ato ne die untimi nyi mfimu da papa we de efrefo bi was hello good evening Pacho papa it's you Pacho me did Abinge Abi Pacho den na papa ye ma and Ochina member person bompa mami kakra. Oso ochina wo ma. Oso beba. Ochina. Ya, ochina bomoni aso beba. But oso hia pa do nya be kese. Ndase. Enti ye wi papa be bompa ma tiefo nyina o ma bo frɛ nyina. Yes. Papa Pacho no no. Dikise de na America no. Last week I say wa say. Se hu Jordan Ayiwa. E kire o say ni papa na be de pele. One no link. Sanso na so bi she atani atwerechi MPP a aye so MPP ni. So bi she atwerechi say NDC aye so NDC ni. On NDC wo link and on MPP wo link. Sanso na so pe ayaresa. Edward ameti yi. Eni masofo yi. So bi yare. So bi abodan siki ne yaka ekropon de. Sabi minimum ma bodam sabi o ma yi mo ho. Nipa more than 5. Ani na wasa mo yare. Awe kropon krodiem ya. Last I say ba kubi. You. Awon pa bona sisi ya. Boy bi asem no make okay. Ya ka be sa pray ya. A pray de minimum o ma bodam sabi o ma yi mo nipa more than 3. Ani na wasa mo yare. Damn bonde ko one time. Mabium. Dabi mabium. So be ya diabetes, fibrous stroke, ayenso kekana be chira so. Enso na be chira so na dia yare sa bebre. Oh yes. Enti na me say ochina woni mo bi e wabubu agu ho 8 years 5 years na obi a na ni hu ade obi a diabetes a hye ne so obi a fibroid da na yam to make bra ayare sade untimi nyi Kings Prayer Ministry fi mu da yes na de won wan say yan so no ya mompa en charge sika last me can say money is not the focus or the motive. We are just bringing people to the kingdom of God. Yes. We want people to see the real power in God. Say nyame adwuma anye sika. Nemo eya hofama eyodo ene ye de ye nyame adwuma. Ento de ba bia wo bia ochina yan kasa ncha wo de bra. Enyame family masofo eso amwa dance a ore mfida. Amen. Iti papa wo kire say ochina say obi ba enkoye say bia akoton wajapade koton e bia wo ka akofa sika bia da hobra asana masawo yare ana because taisi Dabi nti eme won say wo kasa amamo ba Kings bia enim obi aba Kings bia enim be dance here obedi adanse here ho de enko de sika na ye ho obi ti fi na asori yoko na wa ba mpaebo ne ho to ne wi a na wasan akọ na asori ye nyi mu oba na person tena se ya beji wa sorry bia wo bia betimi aba ane baby a wo bia wo de bra na ye mo mpaye menta baby a wo te no na mpaye de enko wuom anyame wotumi yo yes wo de so na bra keke na be hu senchire ne nyame wotumi ampa ebra na aka na aka be sima enumbi na eja say Fabiso Sunafe daddy nso bra ye twen etiefo no betiefo betimi afre 0551667755 papa eda so studio and betimi afre na wo bibia wo ka che papa otio 0551667755 ana 0270191971 eja mpacho to aso senia papa edi ka no yakopon nam ni difo so eyen centre ne ayare sadom omo ha dom so omo amane dom so omo chese
to me is uncountable. Awurade nam ne difo so yen sentrene. Enti ochina ye ton safro. Send yourself James can bra. Na fa wani behwe. Near Uradi eye, because Nyankopon to me eye adwuma ewo ayoyemrem enne anaju fe ye ton safro ba bia wo biara ochina bra Abiriw Akuapem na ye mom paye ewo King's Prayer Ministry na Uradi anuane ya metumi ebe kese oha ne amane bia da so bia no ochina fabra na Onyankopon enum nyam ebe dedi na se bia nipa kwa ne yila obetumi ni papa number no atodwa se o ba na wo yira obetumi afre onyamedifo direct because ochina no ye won krofo o hyesa on be gina cave num ewo Abiriw cave kasie num o ba na wo yira so obetumi afre onyamedifo 0244 742803 0244 742803 ofra on sabeka papa amen enko si obia so papa nkasa na ne be kasa nti say sa yumre kura so pon kwa betimi esa ofre no na woji ebia direction yi na woji ebia kwankyere no so yi ebia no wetimi am o chaba o chene esa oba esa oba kwan bia so esa oba because obesa ayare bi da so na ache say won to anamo wana say ayare na kasa no wo na won pese obesa ho yare it esa oba emfa woni ba bia wakọ say bi wakọ ba bi ni adada wo ye di sikasem atetiwa me pacho we dia wa wote papa say eho no enye sikasem wo dia bra na owia ebia na say wo bibi na wo de be man dia na different fire dey go nyameti ase asama na pastor Emmanuel no e just adance na ekoso no enye bosina mo ka bio anas ye shada na efrem asem bio members na kasa dia dance here dia dance members na kasa dia dance say onyame na Odifo so aye bribi dia ma wo mo mi ankasa mani tua abrante na wo okropon an ho atoro no oba asoro dem ho no na enya sam ketuwa wo na ompeso be wura dem ho krampo na enne suppose enne dey asa ono an kan bible enne o kan bible verse e wa so dem no Odifo man bible man o kan ye e wa asoro dem ho enya se yesi o yankasa ye ho hobi na obehwe sene wa hyene Lacoste na wa hyene jeans na wa dress na wanu ntima utumu se onyame wotumi aya branch akasa be se benka fana dream enya sabu keto na wa dress kama oyi bible quotations egu ho e wa kropon sese ya wotumi ampa onyame wotumi na mo sa wotena se na wontu anamo a sa tumi ayeka ho asam uhu because mbaba wan sore ye sanka man sorry akania man sesa enti so be sorry na wo be King's Prayer Ministry a eniama be sesa na onyame anuonyam ebe kese onyame tumi wo ho hwe onyame anya brebi o yeso wa ya kire na difo o ken ka Bible wo mu wo se munyi Onyankopon di na moji na difo di somebody we dey bra na so nti na ma wrap it up na sorry enti say ye asemo nyina be sia na answer na ye be kono ye mo Odifo abompaye amatiefo nyina na for ochira no yenhya wo King's Prayer Ministry yenhwe na Awurade be Awurade me bom paye da wase Jesus ye tiefo nyina hya won sa yes God ye hya wo maso biara ma empiri won so obi pum bi mu atua ma ne mie na kai o mai ochina dwumade so bedi hene na ma ade nyina nye from na hyira dwumade nyina Jesus Yesu Kristo demo na ma bom paye amen Edi answer na be ko papa digi we de mesra advert kakra bi na we dey wait papa menko akere Erin Chakase ma HBB the chosen one ventures amoton kunwa empa nema edisi de money fefefe nyinara omo akropon he ya woni kire manfe kwan so na Babitok adwumawura na ne workers nyina ya chiamu nyina na ya sorry mpanifo a omoboa adwumade nyina ya chia mu nyinara Mama Sweetie, Mama Tessa, wo so menya, Mama Pat, Mama Lizzie, mo OFORI dua. Adesufo nso ye chia mu nyina nyame enhyira mo. Na Adom Rentals, oyima nyame hyira no wakoma pa. Nyame nkoso nyam kase. Mede nka kase chia, ye yire no mu nyina, me se mu wo fie. Ma ya de, mo nkoso so yemu sa. Ye ni gye mo ho, ye dom nso. Nyame hyira mo. Ewo Yesu dim. Amen. Obiani nche bia Papa bibia oya jiru na le se siwa na me nua be wo so bibia ni o ana wo bibia be so ka okay yo etiefo we de mo amasum a ochiamo ni masam ko se na we de wasum a pepacho nyame ya aduma ochina
mienhyira ewo Abiriw King's Prayer Ministry antimidi papa number to dwa sabria papa sorry de ubetimi afre no na asem bia wo bia no odi ato papa anim papa sorry de ni number a ubetimi afre 0244 742803 0244 742803 and 0201 943317 0201 943317 Ochina bomodin is obechia ewo King's Prayer Ministry ewo Abiriw Akuapem we pacho we nya Abiriw Akuapem ti bomodin na ochina shia Osofo Adjei any ni church members ni na yemfa paibo ayehye emfa enhyehyɛ ho imedi am say ma mitremu ema D-boy many Max the real vibes is in the studio and then you bring it be part of me and you na yet to also the real vibes in the studio ada yeah the boss so ti nyame adum so me patch next week send ye no next week Benada the same time she papa it was a fidie krunkrun we are eso it be that say ba na me kono mama say papa no man no san to dwa me pacho papa number sabri wa sorry ubetimi afre no koso frɛ no frɛ no na ne nkasa 1-on-1 ansa na wɔkye na kra wadu aswe ho 0244 74 2808 0244 74 2803 and 0201 94 33 17 okay yenshia next week. Kanelo baby and metipa enkrofon chetra titi koto jame bu limonisa mati samedi ma bravo e mo dance ya chawa bikanka wonyinyo hey ya ma betri ya ratiatmo kamino e dia no dinimi